Ejanom enanom ene enuanom ebusuafo mama nyina akwa ba the kingdom of Asante ene nana odai ampofo baby a me wono na kire se ne nsema yedere ba ne mu ebu emu piu papa na nipa bia mama nyane nte se ya no wopese okuapeman abakosem ye makakra se ye nim se Asante manso ewo abakosem na nka kan tete na wodi denkyira foto na afe apem ahenson ene baako 1701 ose tutu a odikan ene obiri konfu anochi woye ma denkyira woka baby anasa wobo adadoa ewo okumu no ma Asante man bede ne ho no sarana okuapeman so wo abakosem ene mekan na baby awo se wo Britain se wo Germany se wo US se wo Ghana na fe wo so okuapeman so wo abakosem sara na se ye kan te se me a ye tetetete ni ye kan se nkuro bi ache nanso na bakosem ebi a wonte da na de me wore ko okuapeman okuapem ewo nkuro bi nson prempren na mu yere ko fiase ahwe se na etiden ansana ebeye nkuro makomako bi nson eye 17 beye 1600s mu sabre no na akuapem na yeni baby a wo friend ekoropon te se ne amoteni na ne awobeka se aborigines anaso se kronu won a kronu ye won bi ankasa eye ne wo fra won chepon amaniunum te se ne wo Asante amantunum na sabre no na won gwanfo ena ewo sabe po no so ti gwanfo asefo no ebi ne tutufo ebi ne obosumasefo mampon ene won aka na niere me se na akwamfo na edi akuapemfo no so enti na woma won nakra na nkomi a wode to akuapemfo no so eye ebiri hodere kono ebiri ni kuro ache papa wo okuapemam ete se tafo wo santemam na sabre no na akwamfo ni di wonani enunti baby na ekono na no yeden enti na esese wope baby na wokoje muya enunti sabre ne latafo na na wodi makoten ne chireponfo ya se wobetu abofo ma won akọ ochimen efise no ha te se achemfo no wodi akọ papa ezan se wobete se woto nimako ni ade aje se wo nimako nti no woyesa ano na won akọ se anyebi ya wobetu ma babu ya ngana enti ekeka ko afe apem ahensia edeba afi apem ahenson hono na ebre aso se wokọ na ocheman wokosere wo buawo enunti wotu abofo ede won fi okuapemam wo ko ocheman na hono wokoto ohina sabre no no na ono ne oforipanini na ne wo fase a wo frem oforikuma echiri wo be ne safori na je se oku fori ena wo kwa no osuma safori ne edom bi bai so wo mra na wo mabu akuapemfo no wo ne wo fi akwamfo no nsem
nti ene no kware wo ban no wo ba kuyiye ene okuni gina ma osu totowen na ekire se ekuapemfo ene achemfo na ebae a oforikuma ne de anim no won ako edinim aye akwamfo no pasa no kwari ni ema ekuapemfo na ni je na kan tete no so bi babuo bi na okunya na esese oya amane ben ene esese oye amane esese oye ne se wo se ese woto nentua ese woto onipa nentua che se wugya ono kwan eti akuapemfo no saabere no na achemfo na bekwa ma na achemfo no kwai se adwuma mode hye ensam ya bebi dwuma na wie ya bebi dwuma no feko enti ya pese yesere kwan ne yeko ewo na akuapemfo no se baabi akwamfo eye nipa bi a wonani ato na sabe won le oku ene wode wo won nti anhwa na akwamfo no won asan ababi nti ya besrem saa na etedia ene mo do mo ntena ha ye be mam baabi atena na se bi a akwamfo no pese wosan baabi wa na mo atwetwa agiyen saa se me ya mekan eye 1732 to 1733 afi apem ahenson aduasan bi ni ko afi apem ahenson aduasan bi san enunti achemfo no enso yese kan tete no untumi fa wa no hunu mpama busuafo eben na mudi si asema mo kan so bia de atoti gwa ha eho na akuapemfo no wotu agina wo ba no won afa adwena biem se be ya achemfo no betena enunti ne wodi kan ye ne se wo besua akire achemfo na aba no kan tete wo pese wo mu se wotiri ye fan a ene se wodi nsew ko bosumanim se me se me yese me se be yese no bosumani getuma che se wontumi nsesa wa no biu enti wokodi nsew ewo bia bia wo fe no obosumase eho na me fi obosumase obosuma wokodi nsew kire afi apem ahenson aduasa bi sa eye wo fe me chenku wo obosumase no fi abura obedi ahwerase na fi wadi obosumase eho ena me ode ampofu me fi enti wokodi nsew ne ba na sese aka baako we ba abotachi nso fi mampon pe kuro kitiwa bi ewo akuapem mampon a na ore kwa abotachi enti ne ba ne se abotachi wono so wokwa akoya amane baako amane ben wokoye wode obo eni haban bi ko share form ewo achemfo nanim se yakase ye pese motena hai nya ye pese ye mamu se yintiri mu ye fan se mobedi ye nsom eni ye redua obo ewo abotachi ya ase edua obo no enkosi bereku na obo no be fifi na kire se okwandi so wo pese wo ka kire se afebo obo enfifi nti enkosi so obo no be fifi no ni bebi ye nso ahwe ye nso kosi bereku obo no be fifi enti na se what to do eno no what to do abotachi accord nti wo kan okuapeman abakọ sema saa sem okuapeman accord eye abotachi accord ni obehuom enti woye wie no ene wo ma achemfo na ban se wo ma won baabi wo fra wo amamprobi na saabere no ochiame bi ofi mamfi wo fra no ochiame awurben ono odi asase no ma wo amamprobi wo amamprobi no baabi e wo no akiri
achemfo na ba ne be hu se ɛhɔ yɛ waterlogged anaso se ɛyɛ nsuo amuam enti wɔtena hɔ a ɛwie de wɔsan srɛ se baabi a wɔte ne nyi ɛna papa bi a wɔfrɛ no owura baagiri ofi manfi akuyapen ɔno nso ɛne mpanyin hyia no wɔma wɔn asase wɔ ne baabi a akuropɔn no ɛwɔ na ɛyɛ abiru wɔn anim ɛwɔ mpani adua bi ɛna wɔma wɔn tena ase tie hɔ ɛna akuropɔnfo no tenan na bi akuropɔn no ɛyɛ akyema akuropɔn no a wɔwɔ hɔ na ɛwɔ no ɛna wɔde bɛto ɛyɛ akuapem akuropɔn te sɛ ne asante mampɔnfo ɛba a okuapem mu wɔde mampɔn no bae no saa ɛna akyemfo no nso de akyem akuropɔn no bae efi so no amanto no da yɛ bi nson ɛno na mebɛbu ani akyerɛw na yɛde abakwasɛm no aba na awie na wɔn sɛ efi na akuropɔnfo na wɔn nyinaa yɛ akyemfo na akuropɔn akonnwa na ɛwɔ hɔ no ɔbɛfrɛ oforipanyin sɛ ne wɔfa ama ne kwan so na oforipanyin nso bɛfrɛ akuapem akonnwa no sɛ ne wɔfa ase saa na wɔka ne enti afei amanto binson anasa amanto no ɛbɛyɛ binson wɔnyɛ biara baabi a wɔde ne bɛhyɛ wɔnyɛ nifafo no ne kyerepɔnfo no benkumfo no kɔɔlate na afei adɔnten babiri enti nkuro a ɛyɛ akuapem amanto binson no kan ɛyɛ binson ne ebi kan ɛna ɛyɛ twafo no ɛyɛ bereku so yaba atweasin yaba abiri yaba ahwerase yaba obosumase na afei yɛkɔtutu mampɔn abotachi amonokurum yɛdu manfi efuwa ne yɛto aso bi ne late akuropɔn abiriw dawu awukugwa adukurum na afei yɛdu aprede enti wote akuapem a yɛwɔ nipa bi a wɔn ase trɛw kɔ adɔw so no ne ade no wɔn so akuapem fo de na yɛka tete akuapem amanto bi nso na wɔn abakwasɛm ɛna mabɔyi wɔn abɔse ɛna makyerɛ yi tinka tete aborigines anaso sɛ tete akuapem fo no wɔne abirifo dawu ɛne gwanfo na ɛwɔ hɔ no yɛbɔ bika na bi kyerɛ ɛno nti ɛna yɛkura akyeampoma mu ɛwɔ the kingdom of Asante na yɛrebɔ abakɔsɛm wɔfrɛ no nana ɔdɛe ampɔfo sɛm hyia me bio